Nana Asante ni. Dia wa betimi dia frame ye prophet Nana Asante. Founder and leader of Amo Faith Ministry International, Kumasi Kokobuko. Abusua, pese nsua de kakra bi. Ade bi di nya, saa de ne di nya no, o se etu ase. Edi dodo na nya, egu dodo na aware, se dodo na relationships. Wo se Awurade Nyankopɔn fa yesu tu saa de ne firi ho. Na ade a meka ho asɛm no, eye yare bi a ye frɛ no mouth odor, anum kankan. Mouth odor, obi a nanum bon. Anum kankan nti obi ntimi mfe ne yera no. Obi aware ne yere. But scent bi nti ontimi nkisi ne yere. Enura chi Valentine. Dodo na ntimi mfe omo mpra no, omo dofo no, omo yere no, omo kunu no ano because of scent bi nti. Enuanom mesrɛ mo sɛ wo sa problem ni bia ene obo ade ama wato adi. Wahia Nana Asante die ene bibia to betwa. Yenkoso na yentie. Wohwa haban yekuta mi ya. Haban wi ya frɛ no nyenya. Yo, se onipa bia wo sa problem ni bi. Efa no sa anum kankan, oti se wanum bon, wansi a oti se wotirimu nyina bon, bibi fa so kankan no mpacho de obeya ma mi. Ope nyenya we bi. Nyenya we bi a posa. Posa nyenya no te se dia me posa no. Posa. Pansuo kakra fra posa. Na nya nsuo ewom. Mepacho sori anopatututu a woni di ye na. Fa bi so ohwene mienu nim. Ohwene mienu no. So ha, na waso ha. Ohwene mienu no. Anwumre nso beda ye. So betimi aye na wi akora ye ma me. Mepacho ye saa de we to aso for 7 days and 2 weeks. Pampan wo wanumu o, pampan a ewo tirimu o, ni nyina be firi ho amanako. Mafodo na meka ho asem no. Anum kankan. Asa obi kasa gu so a wontimi nyina ho, obi kasa gu so antimi ntana ho. Enye bibia. Eye pampan bi e na aba nanum. Pampan bi obi die ye kuro kokoram. Ekuro ne go ni tirimu e na edi ne nyamserew. Ye saa de we bi ma me. Nyenya be di wa asem ama. Nyenya be ma odofo wo pampan bi nti wo mben wo no. Nyenya be ma na ben wo. Adofo no mesere mo. Obi biara momodene se obi tie saa de we, obi follow saa de we. Na